yesu ka se wo mo pa fanse su mo ma so no beti no beti no akoma awo mo no I tell you some now sika the sentence of Jesus Christ is 100%. Some show and young preacher would do what to me in Yahoo dinner with another place. You didn't know why Simu, it would do a bomb pie. Amen. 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 A dear phone, dear me, Kakra. Yaw, if we are seeing my way, no, a foot you, a year, and Trachre, a pejanipa, a foot you a year, a 10 year. So be a bonnet, now we in a time, and your bonnet cost a year. And you come, and many penny banner also. And to trust them, sir, and you can't prefer your child or dog a hinter. So I have bonnet be na make come a new year, a yet child or dog a hinter. A bill. The only not time, no, I didn't inform you what to moon. You wouldn't mobile, you had a bonnet exam. A dear about corn, Nipa and who a buffo, Nipa. Why a bonnet? No, why you not time? No one you inform us and two. We're deep bonnet. Why you not time? When you inform us one two. I tell you, and you come a year. Now, dear man, when you say, I tell you, you 10 years. I the Maokasia. I tell you, I attended dear Maokasia. Nanimu council, a certain cheer before. A son, sir, where Tibonco, so no one tino. We not tell us who boomate. We never differences you woman. We name some of you attend, and I'm a cohen him. You not tell now you can't anymore audience. The other son of ma, a foot. May you not tell Wajiatum, the Akaya foot. Amen. Amen. Makana him. What was an Mukama Kano Fata? The Akayan Church. A young man, sir. Yabaka on him near 2 for near Tratro. Papa Joe do wedge in a year. The Bible said, and the mechanic power son a corner. Or in your prom. You can't prom. Sir, what dear baby, name ye. Now, how by I agree? So, I buy the engine prom. Yes, and you know what Daniel will say. Amen. I never call me person. At your 40 me Kakran said. Sabamo and Nasa by Wabishu. Nasa, the New Year way in and fuck more. Nasa, I can say, no, my men and papa, Auntie Tinny. It's Rasa. When you're good training, the Mofrasi, the oil, when you're 10 years, the Mofrasi, when you're Muka. Some of you no ball power with the foot. Obi and poof. And he said, who knew what Jimmy Moore? Who been enough for John? No, Jimmy. Who knew one Quasia, say more? Who been enough for John? Now you're Quasia. And till now, me passa, we are Nansen in your Quasia. Amen. Obi and Chairman, you were judge and cheer. A more do pie. You were judge and cheer. You were Okwasia. You were Jimmy.
Amen. Ye wo de wa say. Obi ansha no nso. Ye wo de wa say. Ani awo obi a yesu we wa taba. E ba kan sama kyerɛ. Amen. Amen. Ya ka so obi ye jejantwi a emu odu kyɛ nneɛma ni nyinaa. Nneɛma me bobɔ so nyinaa wo ka bɔ mo a ene gyina jejantwi gyina bere. Ya ka se asoma si wo de wo ye jejantwi. Na so wo de on fra wo nipam. On ka ho bi. Enti jejantwi nko a ene teme de nsase ne boka se nyame bi ni ho. Jejantwi abere kura Satan kura nim sha there is a God. That's right. Satan no. When him say there is a God. That's it. Amen. Amen. According to Matthew chapter 3. Okobusa Jesus se woni onyankopon ba no. According to Genesis. Yes. Ento onyame akase aduaba mamu ni bi. Na it means Lucifer na mu no. And him said there is a God. That's it. Amen. Amen. What you say? And jejantwi nko a ana sene boka se nyame bi ni ho. Amen. Amen. E ma hwehwe quotation bi. Psalm 14. Psalm 14. Be home and about consuming Proverbs chapter 26. And to home. Amen. Amen. What's it saying? Psalm 14 verse 1. Psalm 14 verse 1. Ojijentwie se na kuma mu se onyankopon bi ni ho. Jejantwi o. E ose wana kuma mu se Onyankopon bi ni ho. What you say? Jejantwi suba no. Ose there is no God. Wo mu say no osoro ni asase ya da ba ya. Oba trase akraka na dwi. O ntimi hunu. Waso jejantwi. What you say? What to aso say? Wase wonne yo aye na chiwade. Onne yo no nyame ne yo no. Onu jejantwi na sa no. Ade achiwade ya na abehye ho. Do ba ka to asa na be asase kura ya balu. Amen. Amen. Na me say balu nso obi na yo. What you say? Balu enhu ne ho. Dabi. Nipa na ehu. Wojejantwi o. Oba ka to say nyame ni wo fi say wa san nyankopon ne yo de ya achiwade. Chiwade. To aso kai. Obi ni ho a oye papa. Obi eni pa wa ye papa. Awurade firi so hwe ni pamba. De akoso no. Awurade firi soro na o hwe ni pamba. So be unso bo ho oye badwema. Se obewu se ye woni pa bi wasase so oye badwema jejantwie entime nda vete na do. Bi o hwe awurade nyakopon kira kwan. Nipa oye badwema nipa wo sori day and night o hwase for awurade kira kwan. Nyina mane. What you say badwema no no. Na jejantwie asefo no wanyina mane. Oh. Nyina pro. Opro. Obi ni ho oye papa. Obi ani ho a oye papa. Ba kokoro ni ho. Jejantwie ase no. Baba ka kire onyame bia ni ho. O de be kira ne ma. Ama ne ma de anyini. Asemo. Wa mu nyina ya ti bonko so. Senkoda no. Amen. Amen. Ye woni pa de bi nso ho a. O suntire ne kwa. E fa ni ti bonko so. Adwene nim. Si ko no so kwa. Onyere. Ye woti dane nipa. Bao. Ye woni pa obi atime dane na adwene bi. Kaya. Wa di ase. Ase. Se sofo awu aka wo gidi. Odana ne na sofo aginsia no kan ya na sofo awu ade ro ato akọ. Na no so agi adi. Dane sia no. Na boss po se sofo aginsia bo a. Na no so agi adi. Obi atime dane na adwene. Aye ti dane. Oje me so amepe. Amen. Amen. Me pasa no pai. Me no di nkomo. Jejantwie dia woni nkwade. Na ma me kire dia wataba. Dia wajimi. Do ya kwasia. Kwasia. Enu so ohupa. Amen. Amen. Ye kasa so se dia wataba. Sabi. Dia yawo na na no twa nsuo kura aye so wonfa so wo. Dia yawo no a. Ochewa na no man nsuo gu ne kokoso. Ne so wonfa so acha nipa
ataba ni bi amfa kwam ne de nipa dwene no wadwene what ase anioma woye nyina yeye dabi sabi abo wo fie wadwene kyerem akasem de wataba kraman wotimi tirene no ene ne di agoro meyeyi na de wataba de ano de amen jimini maduru ho oje meso amepe amen obi a wajimi yawo jimini su de pasa me kasam kire wo ojimi fo ya de bia obuna ni su nyansafo de wajimi pa no obuna ni su nyansafo onim nyansa che obi awiase ohunu ho sa oya ha yantunefo amen what you say na mi abue cha obi a ye koloma no jimini no wojeme so amepe amen omu wa hene anu omu ni patitiri oguni se mu nyina mo ye pe ojimi fo no ya kasa so ase wajimi a anu so mu odupa yi emu odu cha kwasia wojeme so amepe amen na so ya wi kwasia wie ye ni mfa nsusu ade kwasia wie ye ebi ni bema so obi ne bate kwasia no metire mu obi ne bate ono ne to nsuo ma no tata ade ya sene tompa bo sene pa ba bi ma ne da na hura ba yo ano sister me pe o se ko katira me papa kwasia da no na ko no ne papa o na papa na tu pipa ansa ne mama me ba na batena won nche no di obetua ni no a check na so atua afọ ba ni kofi tie ni kwasia na di o afei obeja ne nan oya woka betua obetwitwire ne se oya woka ni tiri hoka wow dia what you say ne dabrem ebi obeda ata de hye obetua kwasia na nu no obetua bibia yetum free dama na so obucha o se miwura ye kwai light bill ba miwura light bill ba water bill won fa so ye djuma so nya djuma watini ba bi na so be hye ati ase bra na usi dan a o chafa wo msu ni sikani wana o che wana na wo a jimi kwa ayi kwasia no ano no nkwala ni nyina wo na abahwe won nso nya odia ba kokura ma busuam wo ya rough obaka cho sa famba mam amen wo 20 kanya tantan mache wo dia ba kokura ni ahone kwasia yo no aye kwasia amen nso so wan sha ba no a odo be ko social welfare na wadwo me adwojo atwabo ama wo obesa atua na musuo dia ma ehu ni se ebi anu onu anyasem oso ya ba ma kwasia wabere ukuro me no se me kwasia no enu kuro wo chira wo bere wo kwasia amen wo se de sitie enti ba ma chi wo de ne kwasia se isa basa wo dane wo fichiri efurani mo hunu nsama wa me na hunu kwasia woyo okay what you say me pasa anapai ma da na me bobo nsem nso ba ma chi wade no nti obo on mo a ona ne kasa wo so se me kwasia o mso na de na kasa na so kuru kwasia amen pani bia ni wasoma me kan kwasem anibia what you say dia yani o ko wara wa ba no ontie me no sir ne ma me yare a eyewo ba ma na wo so obo no mo hwe ne ma me asade no sa ne ma me wu a eyewo ba ma no waye ukoye nsi ye sa ma yiri sika mo de akoye yi ne papa wu a o ma ni sika no de akoye yi na wan so akoye nsi yi wo ma wan ka sa so ma me wu a
ojiska wo Tiende oba ni fem bebo. Na nka kwasi ayo besipi. Ka so bebo won enayi. Why just Why na wo ye ni nyina? O papa nso wi awo na busuafo baba nyina. Ba na ni hu. Eye wo duty. Wo na amesa no aduane am o ma bedie. Nkwasi ayo na anu no. O je me so amepa. Amen. Na no na se ni wira fi no kofe kire ni a na ba ma ni ampe. Wo se me kwasi a. Me ya kwasi a. Eye no kre. Wo kire obobre. Na you kwasi a. Ejina bre Proverbs. Proverbs chapter 26. 26. Verse 1. Yo. Katita was in kwasi a. Na butre. Ma da na me kono boko. Enkwasi afo ni hafo ne nkonkonsa. Obi antia bi. Osisai. Ose nkwasi afo, ani hafo ne nkonkonsa. Ankwasi afo. Ani hafo ne nkonkonsa fo. Ye kan kwasi afo a, onko no tia kwankwan no yase. Amanfo ye dwuma sem fefre no otodam. Onyere future. Na jone nso obaya branch akosi da. Ompabre, onsam fefre. Kwasi asu. Oba transema na bra bo biti no. Asemo. Afi wa transia bo nipa ba yiye wo fie. Kwasi a. What you say? Ompabre. Ya o mama babre wo kumasi ankran. Ghana ha. Obi ya dancing krafo mama. Den sankan na nka. Da bi asrepe. Che ahodo ne yi. Che gunu kon bi gunu nsa. Wa ba ma kwasi a. Me dache no obehunu. What you say? Bama wo didi ma ho. Wa kwasi a. Wo didi ni stretch ho. Wo kwasi a bi. Amen. Madam for na toma me fra na antobro. Good. Madam for na toma no. O fix time hwe na damfo. Onu fie na ne yira no aduane. Na ne nsasi o ma konhoma. Obesra da Antobro. O de be yisika. Aba konhoma o de ba toshu. Abawo. The Body atobet, atostore shirt. Wakeka so dabia o gina so pampe. good watch a boy. O kwasia. Onwene daache. Bibishi. What you say? O kwasia nwene o. Kwasia ni mu daache onwene nkwachiri. Anda na meka kire wo. Tieni ye. Nti Bible say nyansa atiem. No kan nsam say. Da ba na mo ntete kwa abedi ntete kwa nsam akodu. Na fa odifo. Oh. Say etobiri bi share. Ayaya nsa ya ni ate. Na ne ha ye no. Akwasia wo no so na ni ate. Ne ha. But ebe wi akire na ne nsa sifo. Ade ba ko me pasa tiefo antie ni. Ankwasia yo. Ani ha. Ne nkonkonsa fo. Ne nkonkonsa fo. Yantie. O se ahubre mu sukyerema ne twabre mu nsuo tie no. Sa ahuhuru bramu sukyerema twabre mu nsuo tie. Ani twabre mu nsuo etie no. Se ne monyam fata okwasia no. Se okwasia ne kwasia boni ayi. Monyam. Ye bona botire. Ne kwasia de kwasia di hene. Okay. What you say? Ne kwasia de kwasia gina nyansafo gina bere. That's right. Ne kwasia okwasia. Ye de ne gina ba jombo na baso. Efi so okwasia. Amen. Amen. Me pese obi a wotie me ne wotie ne yie. Tie ne yie. Se de twabre mu sukyerema. Ana de ayi. O se de ahubre mu sukyerema ne ahuhuru mu sukyerema ne de ani twabre mu nsuo tie no. Se ne monyam fata kwa. Se ani monyam mfata kwasia no. Amen. Amen. Okwasia mpani kwasia. Brono so. Ankrama nyina ofawo. Obo nkokopo kromfo wei. Enkra. Na de ne bejira ababo na botire so ya branch e wodi mu. De boto sankra sa. Amen. Amen. What you say? Semo Okwasia. Jo to aso. verse 2 said ya patu preaching. Sari apatu pre watching. Na so mfra Na so mfra katachie tuo. Sana nua bohunu remam. Sana nua bohunu mbam. Ponko aba fata ponko. Ponko ba afata ponko. Nareka fata. Na nareka fata funu mu. Aba so fata kwase achi. Amen. Amen. What you say? Okwase achi dia. Ya kanu te sa. Nantwie no. Nantwie. Yes. Ya kanu sa funu mu. You saw the ababo ni pu. What you say? This one the ababo ni tu. Papa. Abaya de ka funu mu, abaya de ka ponko no. Sa ba no, e fa to Okwase achi. Ambobo na time. Se ni pa otiase. Na de bi age so bi. Ama
na dwene ma wo na wo nyene wo daache because abeto biribi no wa ma kokora baba berewo yes eda na obedi ye wuntumi nye o what you say nti woni pare babire wo ho aba fata wachi oh what you say jo to aso kan verse 4 si emua okase na jimisem so so okwase agimi a eto na bia ko no tum na wa onso anye se won anya sa de obaye no bama won so afom bua okasea eto biribi so di amane huru ne nkwase asem wanye na nisu nya sa wanye na nisu so na ni ate de odi asem so ma okasea ni twitwa ono ore nan what you say emua okwase na jimisem so na wanye so no bua okasea what you say na the jimisem biribi so baba ba wa no mchira wanye na nisu nya sa fo so wo sabo krama da efie na wo ba wo mpo so what you say onim sha ade achen wo ba ne wura ho enti no de ni wura enti no de ani die ma wo yes amen na wo ba ba kwatama ba na wo hurahura no oba nwe ne hia kira mo wo sha wono type nyepe efie no mu no wote yes be ni wura sinje be kire what you say ono nso na Hong Kong gusu mo wo sha wa be fie asembi tin oda ho asembi tin oda ho so na ya training no that's right the so the uba ode unyansa dodo abeteche ne fa hodie so a makenya no chema uda ano kakra kire amen the Bible say mo akwasea oh na jimisam so but to da bia bua no wanye na no wanye na ni so nyansa fo se na ni ate oni nyansa kwasea ne yo nkwasea ne yo no do odi asem so ma kwasea ne twitwa ono ni ba bia wo soma obi na ya sem ene wakoka kire obi panyansani okay yeso soma banyansafo nya na mo tentene nya di pa ne na wo wa ene kwa obeduru ntam na mu nyansafo what you say woni asem soma kwase a wonantire na wotwitwa ko sa asem no wakoka se no angu wani mu ahekura wo ho ama farefo no hwewa on hwe obi o what you say yes ya nyansani onya kwase about tidiye obadwuma wotie me ensuo na amunai oso anto to da bia sa ne tai sanu wakwase ase o anto watete wa na hwe no onyansani boaboa no ho ansa na ensuo amuna yes because ensuo nto bre kura mfama endika obadwuma wotie me ya wadi ese nyansani o netu mfiri nkwase afo gina bre America ni Italy Belgium ho na wote a o mobra gese adore ase na wonam amanfo bra ye djuma awa brochimamu abeye bibi wo mabusuam no wonam adore ase party na wo bro obi tia brochire sese ye tu na firi ni dem na dam fo nche no wakotena so mo nyina twa plane ticket firi ha na ko ompa bre obara dam fo akwaku mi bo yanka fufuo ni no dimirika ompabre ador one nam party ase just asantefo ahiase asantefo hena sore no dimirika na kuri yekuo na yonkodo ku aburikire wo dwonku antre kuma se Ghana ha anya kohwini o be very careful kwasea no yo mama nka binjo okwasea me brother wa burikire oso baba be fam wadi wa burikire wose this year wadi atom oguso oye odi dum kakra abetom what you say kwasea no ebeba onya juma because me nkwasea dwe kire se duo da ba na wotwe wo fra lupri enti onya juma obi kura timi tonton na hono yoma odi chiche obe wote se connection my afra ne so amra kra no sorry kwagu atisai no ye jishati wa ya washe oh midasi na mishira are miko wota na so me ko America hey uko na ya amra kra na we go anya sa bese na ushuba akoro de kama senga de na o me dia mana ne oh ndi ya ka tre sister safo ase me mattress no pa why na on pa no so ka ya no abefa me das hey jere no ati ase yo okwa no afra no kwa ku brada gisidisi na fato ho na ya wasesa the scam de ko nyina dollars that's it nensan kan visa se passport no nensan kan wacha le jafari yi acha ko bla afọ ba kon kana no
now go through na wakaka so and the side see kuma see you kwasia no no so na mpo na no we see you temparemfo bu baby o se kwasia no twahura wo so wo twati kwasia etwa ya no na no twahuro na huro ne ba o si ti sa no kwasia subante ye ni hi e suba dia no de yo the what America, Italy, Belgium, Holland, what more than 30 years, so only one plot. Our Ghana, no, a Nyansa. Now, some country, a Baswaba Kokra. Now, Saba, what you have found, I woman, if you know what you are, I found I one fast for my phone. Don't be a fool, and your question. Obi nso be si bi si wiram 12 years ni e wira na fa ho nyina fa wora wata dia ka sika ka na onya no ho wo de buru pama lebri wo de buru pama lebri wata se wata ho buru pama to chacha kwasi asem wo yi wo mo boboli wo to chacha na gro awiye yo yo fa kakraka ho na mempon o se dia o de asem so mo kwase twa no anan twa no anan ti na onno musuo se dia pache na sensam ho no ti ha yo onno musuo cause o ha no okofa bra o wi a wa bakasam bi o se dia pache apache na nane sensen ho na twere poma no ho na sensen ho se dia kwasefo num abibusam tie so kwase ebu ba sa na tie enko ba bia amodi nim that's right eni da so eni nyina so good okwase no ma bebu sam sa na tie tie ni to aso sadia abohene bo atie abuakuo so no sadia ohye okwase ni munyam tie no abohene ya boa no ani adi agu abuakuo so yes ani akase abohene di afacha abuakuo ni nyina abekura abohene yam fansidan oh anyam bia ni anso ya pejam sana de obo kwase abaso tie no because why bona baso na nkwase asem beda di mo obi asori atie baso bona baba kwase suru enti ayese wodi wahene a wonnim de onipa wonnim de onim trosem onim hwe sukuu kura wankobi ayeso de ne bedi ade asre obi a wako sukuu na nso ye kwase ajeje ntwie jimini ti bonko so bedu so hene what ya here am fa kwase so hene da amen and that's how we here mate ho no aton a public toilet obaton but ne kwase suni ba ah no waye obaton on fa ho abaka chese mo ni wiram me ton kwase akasa be no kwase akasa no obajira o hodin no aka chese nsu am de horo ka akoro ye che de mo no okeka kwase asam na chere mo mo ma pagina di mo so hene yan fa kwase nse hene o kwase ani yan fa ti bonko so nse hene la ko fa jeje ntwie so hene what you say? There were so many kings, so many presidents. That's right. Don't cry, Tibon Kusuti. And then it's no. What you say? Billion Kwasiafo. We should ban being a din dear. Children come once. Sadia, dear, say Pomati. Wow, your aqua. Oh my God. We should be no deal. What your aqua? A dish you go on and go dear dear. What you say, dear? If you say, why ya kwapen? No, you said the addition of the team. It is all no quarter the idea, addition of Munu. What you say? Me passa or Bajima with him in the TNE. The Bushia Penny do her. Well, Jimmy Chen, no fancy for. I bet you one bottle, no, dear, as I say, one cardia. That is you. You want to? Oh, Mamma petition one bottle, I met you assassin. What would you have? Oh, my gosh, you are the agro. Catch you. Oh, Cassia. 1 minute,
Oh, foul cry. Okwase did yet to suffer mu. Odidia. Onwini wo bi. Okay. What you say? The sugar to so papa. No na kopa aduane no begu ho. Wo didi ye no na ne na asim. Said ya kaka ho. Wa baba so ba di bia wo so pem ho. Nti mafuti amede ma wona sha, gine se nyansani. Amen. Anopai, mahada na make kasa. Dokoto de. Sama do na body bi si wona anyini. Me twale se ni frani. Visa nyam na mbia ye. Ma ni mra nipa kro do ho bra ye. Afa na aso. Dokoto de. De odo na wada na nimu ofa na wada nyankopon ase. What you say? De odo na wada na nimu ofa. Na wada nyame ase. Anso okwasea. Okwasea. Ohunu sadie be da na nimu a wonimu nyame. Me so okwasea ni ma didi mi yo. Ebio. Odidi pache okwasea bi ate sesre so afuru. Okwasea ni suma ate sesre esre so afuru. Wate sesre so no ewire gane ya no wo ye. Enti bere na so ofiri sesre so be do ba bi a asase na ya fata. Odidi a no wadam. Onshori wonimu wa me. Obi abazancha obi obapemo. Wanyere wa mata waje wa mhira so no. Onyere wo. Onyere wo. Yo to aso na mempon. That's nice. Said the Nkasepo Matse won Sabuni Semno. What is said ya sama kan? Said Nkasepo ma. Etie won Sabuni. Etie obi a wa we nsabro nsem no. Se Nkwasiafo ni ma bebu sem tie. Etie no. To aso kan. Verse 10. The obo kwasea nantefo pa no. Te se ajantu ni a opira nipa nyina. Mabo kwasea a wonnim nante ne nantefo pa. What is obi a woto ajan prepare nipa nyina. Said Wakrama San Conif. Said Wakrama San Conif. So kwasea ti na kwasea etimi na jimisem otimi. Watim. This year train force. Na sa waka. What you say? Lo so bi anum wi awuro. Wanu onsa atro awuro. Na o ma betwa no ho chance ya ba ya mamre. Ansa na bi o. Ehu. Me pesa wa wotie me na ni tie ni ye. Na mama nka sem bi. Wodi wakwasea etu wadurom. Na de awio egum. Na de aburogo ho a. Ti asem ni ye. Wo ba wo waduro no okwasea. Awio aburo wo ba wo no wadurom. Aburo ho ba po. Awio ho ba po. No kwasea gi me tare no ho. Eso wo ne fra. What you say? What you say quotation? 27:22. So what do you want to see with Jimmy for? What do you fra awio a? What is selling free no ho anada. Saudi. What's it say? So what do you want to see with Jimmy for? What the woman? Esi o Jimmy for. What do you fra? Okwasea. What do you fra? Awio. Na Jimmy selling free no ho anada. Awio ba po. Aburo ba po. No kwasea ni Jimmy for ni Jimmy. Tare no say you know. Afutuo na me den ma. Ani tua sa somasi ayusu. Na nso obe ya che no. Hadi ananim ni komu aye. Enye nkwasea. Nya nkwasea samu. I'm say Tony. Adibo pa. O Tony ni skin. Obi ya. Amapai. Amane ato no. Masra. Sa afutuo na me den ma. Afutuo na me den ma. But what do you pass? What about Nante so native? Amen. And you also pass here. Amen. And you also Jim for. And you also keep on Kuso. And you have Bremen now one. Sabi, and you nimpan, you can nimpan. Will be on frack. Yes. I will nip him. And you nimpan, and you pass here. Yes. And you Jim for. But what do you so do about Yansani? What you say? No, what didn't my dorsal. God don't know what you hunaman. A bay young man, and I war at Tenefie. Or Quasian himself, none I pet, but a million answer. And none that work a quarter. Jenna, no
hwɛ nkwaje atira kwan ankwasiafo nyina mpa Awurade atira kwan anyansafo betima to enhyɛ nipa Yesu Kristo ɛyɛ ne nkwaje ahona enhyɛ nipa Jesus Christ atira ne kwan amen enhyɛ nipa wɔde Yesu ayɛ ne kra na nagye nkwa Amen. dabi obenya de paafa ɔkwasea de ne nsa no nyame nsa no ade no wɔsom nke no wɔse abosonsom ɛyɛ nkwasea asɛm wɔsom bosom a wɔbɛda ne kwasea yɛ wahemfo bebre yɛ de nkwasea samachia komama yɛ koto sɔre abodua kotokora ana nhoma yɛ fra bosom nana na de ɔbɔ soro ne asase no yɛ gye ne mu ente dwene sɛ nyansane nya kwasea ɛna no pai mitufo onyansane odidi a wojabi onim sɛ nnɛ ana ne nsaka ɔkyena yɛ da foforo onyansane dwene daakye odidi a wojabi yɛ no anya kwasea wate ɛna na ho ɔdene ɛkyena yare yɛ betumi abom amen amen tie ne ye sɛde ahode wɔ na ho mere wɔ hɔ sɛde esum wɔ hɔ na han wɔ hɔ wate aseɛ sɛde anigye wɔ hɔ no awere wɔ hɔ ento odidi agyabi nya kwasea baabi na fa bi to ahohini ntimi agya bɔwere ada ho bɛkyerɛ no wan kwatresere na nipa hu ntwuo nyame nhya na ɔne ɔkɛse amen